Yɛfiri baabi akyirikyiri sika mpoano, nananom deɛ kukuru hwe aseɛ, mpere nkasoɔ ne adwumaden, afe 1920. Ɛfiri tete ooe, amammerɛ ne amanneɛ, Ghana amammerɛ ne amanneɛ, Asantema amammerɛ na ɛfiri tete oo. Ɛfiri tete oo, ɛfiri tete ooe, ɛno nti na ɔdɔ sɛ wa mɛmɛ nua baase wɔntena hɔ ɛma amammerɛ nyera na amammerɛ na ɛfiri tete oo. Ɛfiri tete oo, mekae mo sɛ sɔre fi wo kurom nyina bɛn a wo yera bɛdwa ase, amammerɛ ne amanneɛ, ɛfiri tete ampa ara o. Adoa Gospel Hema. Yeah, amammerɛ, yɛnto tweneɛ, yɛto tweneɛ, me nuanom dabi yɛbɛha yɛ paa. Yeah, amammerɛ, yɛnto tweneɛ, sɛ yɛto tweneɛ, dabi yɛbɛha yɛ ni o. Yeah, amammerɛ, ɔdɔ sɛ wa mɛmɛ nua baase, yɛnto tweneɛ, firi sɛ amammerɛ yi firi tete o. Yeah, amammerɛ, yɛnto tweneɛ, sɛ yɛto tweneɛ, dabi yɛbɛha yɛ ni o. Amammerɛ yɛnto ntwene o, na amammerɛ yi nyina firi tete wate. Ɔdomankoma bɔ adeɛ nyinaa, wɔde amanneɛ kaa ho ne amammerɛ sɛ yɛmfa ntena asase yi so. Amammerɛ wawa yɛto twene a dabi ɛbɛyɛ mmɔbɔ. Ɛno nti wɔdɔ sɛ wɔamɛɛmɛ nnuaba wɔse wɔntena wɔ da ɛme amammerɛ nyera. Ae Onyankoropɔn twɛ de ampoaboa ma ɔde amammerɛ akɔgye abasobɔdeɛ. Amammerɛ fie wɔ Ghana. Yɛn no nti na Asante hene Otumfoɔ Osei Tutu Ababio wabɔ ɔdɔ sɛ waba so sɛ wɔmmɔ ne adwuma. Saa na Nana Mampɔn hene Daasebrɛ wɔ sɛ Bonsu wɔne n'apamfo wɔn nso se wɔmmɔ ne adwuma. Amammerɛ yɛ nto ntwene yɛ ka de amammerɛ yɛ bɛgye wo nsam. Adoa Gospel yi maa na menka bi nhyɛɛ mu nanso amammerɛ nti ɛnɛ makɔyɛ gender ambassador. Mema wɔatena ase de ba ɛfiri tete dwumadie so ɛnnɛ memene Ɔbɔadeɛ no ahyehyɛ de ama me ne wo mmienu sɛ yɛntena mu na yɛnni mu ahuruse. Ne saa nti, ɛfiri tete, ɛnnɛ yɛde mo nyinaa yɛahwɛfoɔ rekɔpue mu wɔ mmɛ mu. Ɛhɔ na awaregyeɛ soronko kyenkyerenkyɛ bi kɔɔ so wɔ hɔ. Na ɛyɛ yɛn nuabarima, yɛn ba, yɛn wɔfaase, yɛn adeɛ nyinaa, Kwadwo Bentell Jane, ae, n'ahoteɛ din de Paa Joe. Ɔno na Nyame ayɛ no adom a Ɛɛ, wanya ababaawa sɔɔnnɔ tuntum sɛ yuo nɔmenɔme wɔ mmɛ mu a, ɛno nti yɛdi akyire kɔeɛ de yɛn ne Kookyi Amansan kɔsɛn mu kɔhwɛeɛ. Wakɔyɛ amanneɛ a ɛsɛ fata biara ama seesei deɛ ɔbaa pa Felicia yɛrebɔ suo afɔdwoɔ na wabɛyɛ ne dea prɛko pɛ a, ɛno nso na ɛnnɛ yɛde rebrɛ mo na yɛahwɛ sɛnea Asante amanneɛ no bi si teɛ. Na awaregyeɛ mu no, amanneɛ ne amammerɛ a ɛwɔ mu no, ɛsono sɛnea obiara yɛ no. Nti baabi a ebi wɔ biara no, yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛkyini mmaa nyinaa na yɛakɔfa bi de abrɛ mo na yɛahwɛ na yɛasua mu adeɛ. Meda mo ase mo ne me nyɛ adwene na yɛmmɔ nkɔntene na yɛnkɔhwɛ nea ɛkɔɔ so wɔ mma mu, sɛnea awaregyeɛ no si kɔeɛ. Me na nom ne agyanom adaworoma yɛ sɛmpa yoo yɛ ne ne bɔne yɛ baayɛ a ɛyɛ ne papa mu a mo adaworoma abusua a yɛ fi Kumase yɛ toa mo wɔ ha nnɛ yi a na kyerɛ sɛ yɛ yɛ ba ɛne yamfo Kumase ne yamfo Yɛ ba, yɛ wɔfaase, yɛ nua bɛɛma, yɛ nana, yɛ adeɛ nyinaa. Wahu nhwiren fɛfɛɛfɛ bi wɔ fie ha, yɛ a wɔpɛ sɛ wɔbɛtu saa nhwiren no na wɔde bɛdua Kumase ne Yamfo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛso aba a na ahyerɛn sɛdeɛ ɛteɛ no wɔ ha no na ahyerɛn mmaa nyinaa. Ne saa nti ɛne yɛbaeɛ. Nti yɛbaeɛ a ɛyɛ ne yie mu ne ne papa mu a ɛnyɛ bɔne. kwan so. Madaworoma. Yɛagya o. Mpatsɔ ɔno deɛ ekuta no bɔne bɔne koraa yɛ kuro sɛ nka bi nhyɛ mu mmerɛ kakra ne ɛte sɛ obi sɛ ɛsɛ ɔbaa bɛkyɛ yɛ nso agya yɛ nim no sɛdeɛ ɔsi teɛ nti obi sɛ ɔbɛkyɛ ɔntumi ka sɛ ɔma ne mma nti mo anim kwan ne yɛhwɛ sɛ no mbɔba a mɔde aba bɔne biara nsi akyi. Yo, ɛnneɛ me mpanimfoɔ yɛ sɛmpa o. Madaroma yɛma mo mo ani ha. Mpanimfoɔ, sɛnea yɛ yɛbusuafoɔ yi sie no ne korakora. Mo adaworoma, aboa no pimpini n'akyi ansa na wapem. Nti mo adaworoma, yɛreba. Montwɛn yɛn sima. Nana Kyame, wobɛtie ama no ato nananom ne ne mpanimfoɔ sɛ yɛbaeɛ a yɛnkita ne bɔne. Yɛnim sɛ ɛha yɛ mpanimfie, nti yɛntumi mma ha saa nsapan. Ɛwɔ mu sɛ yɛadi kasasie bi, nanso yɛntumi mma. Amanneɛ ne amammerɛ kwan so, Madamma, yɛn nsɛm nsa, buroni nsa pɛ, ɛɛ pɛntu. Yɛde reba abɛsrɛ sɛ mobɛma yɛ kwan a, na afei yɛde deɛ ɛtoa so nyinaa aba. Nti Naakyame, Wadaroma. Nsiw so ɛ, nto mpanin. Ayɛ sɛ mpa o. N'asɛm mu. Ɛɛ n'akyea me maame kyea me ase bɛyɛ. Deɛ ɔwɔ ne sɛ ɛsei no ɛbaeɛ na ɛsɛ wura fi no akɔfa ayɛ nkyi. Sei yɛagye yɛho sɛ ɛsei de yɛasom ayɛ yi nti yɛbɛ ma obi ayɛ introduction na yɛahu afanu no mmienu, baabi a wɔfiri na yɛatumi ahu. Nyɛ saa a, woanyɛ na wogyegye nneɛma a ɛka ho no akyiri no, kɔyɛ biribi a na ayɛ asɛm. Nti yɛbɛdi kan afiri yɛn abusua no mu na yɛama yɛn ho introduction. Yɛwie a na mo nso moatoa mo deɛ so ansa na yɛatoa deɛ aka so. Wada ama mpanimfoɔ yɛsɛ mpa. Nti yɛde bɛfiri mmam Kyidɔmhene, ɔmanhene Kyidɔmhene abusua mu na wɔbɛgye ɔbaa no afiri. Nti ɔmanhene Kyidɔmhene ne Nana Bafo Awuah number 2. Ne hemaa nso na ɛtoa so no. Ɛna Nana Akosua Abrafi, ɔno deɛ ɔyɛ number one, onya nkɔɔ number two. Na Abrafi kɔtɔ. Nti deɛ ɛtɔ so ɛyɛ ɔmaame no ɔwɔ pa, agya Kramo, Kramo deɛ na Kwadwo Fɔdwoɔ, bae ne Nkramo din wɔ hɔ, yɛ ha deɛ yɛde atɛ. Ɛna ɔso ɔmaame nso so deɛ afie numo, na aborɔfo din wɔ hɔ nso yɛde akyɛ, akyire no yɛde aba abɛtoa so. Ma Nana Bafoɔ number 2 no, ɔyɛ ne wɔfa. Ɔsu yɛ ne maame, Nana Hema ɔyɛ ne maame. Nti mo so mo so. Yɛda na kyerɛ me wada ma abɛti ama no ato Nana ne ne mpanimfoɔ ne abusua nyinaa sɛ yɛda wɔn ase sɛ wɔama yɛahu sɛnea sɛbi ɔkyena bi yɛnam baabi ne yɛhu mehu m'akumaa a menyɛ no hɛɛ na mabɔ ne din. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛbɛda yɛn ho adi na mo nso moahu sɛ baabi a yɛn nso yɛfiri reba. Wei deɛ sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ ne ntɛmntɛm nti no, wɔn a wosɔre a na wɔabɔ wo din na yɛrekɔ yɛn anim. Maame, Wadaroma, menhyɛ aseɛ mfiri wo so. Bɔ wo din kyerɛ nananom. Mpaboakyɛw mede afie kunama. Me nana paa no no, me nana nyɛ nkyɛe koraa, mede afie kunama. Abarimaa no, deɛ ɔwareɛ no, me nana paa, nyɛ nkyɛe. Mama Akoma. Me nso so yɛfrɛ me Yaw Boateng. Edin paa a wofrɛ a obiara bɛhu ne Ɔfa Boat. Aka Ɔfa Boat. Sweetheart. N'asɛe. Mpakyɛ fuma santoa sɛ sɛ me na metwa ne mmienu nyinaa me kunu ketewa ni ana ɛyɛ ɔbaa na ɔbɛwa no ɛyɛ aburokyire mu ɛyɛ finis ne ba no nti ebi abusuafoɔ ne ne deɛ ne asantoa. Yoo Korɔbea Asantoa no no. Me nso a megyina ha medi abusua kyea me me nua barima ne abranteɛ no yɛfrɛ me Ɔdɔ Sɛɛwaa ae me din ara no no Ɔdɔ Sɛɛwaa Anim Apɛw ɛyɛ me din paa nyɛ m'ahoteɛ din nti n'akyea me wada ama na sɛnea ɛteɛ no no nti ahaa. Me nso me deɛ kaa mu. Me nso yɛfrɛ me Nana Asare Tano so kyea me ɛne me Kumasi Tano so nya ayi o ɛbono Tano so Kumasi Tano so Kumasi ta ɔsɛ kurom Tano ɔsɛ kurom Tano so ne kyea me no yo na akyea me yɛda ase ti mo adaroma neɛ aduro soɔ no Mo ka a, na gya yɛdi so. Sane sɛ yɛn ani abere sɛ yɛba abɛtu mpereɛ no. Deɛ aduru so no deɛ, deɛ aduru so no deɛ, sɛ yɛne mo mpa no bɔ no, mo na moaba sɛ mobɛyɛ nti mommra na yɛhu deɛ ɛkɔ. Mo adaworoma ɛneɛ. Yɛdan yɛn ho kakra sima na yɛaba. Mama bɛte soso no mo nso a. Sorry. N'akyea me wadaroma. Wobɛtie ama no ato yɛ wura n'ahemaa ne abusua a aka nyinaa sɛ moadaroma yɛkaa sɛ yɛrepimpini yɛn akyi na yɛaba. Nokorɛ. Nneɛma a ɛsi ha yi, w'amanneɛ kwan so, sɛbi yɛn nuabaa no, yɛn ba, yɛase, yɛn kumaa, ofi fie. Nokorɛ. Ofi mpanin fie. Nokorɛ. Sɛbi daa nkwa ama bi koraa no, akonnwa yi, obetumi adi bi ama no ayɛ yie. Nti ɔyɛ n'ahemaa prɛko Prɛko pɛ. Nti mo adaworoma, yɛne abusua di kasasie ma nea ɛwɔ hɔ biara no, wɔn maa yɛn aso tee. Nokorɛ. Yɛde abusua no ni ayɛ no kama fɛfɛɛfɛ. Nti mo adaworoma, edi nkan no, ɔbaa no ankasa. Nokorɛ. Esiane sɛ mogyee yɛn nti no, ɛkwan no mu abie. Abie. Ɔbaa no ankasa, potomantɔ yi a esi ha yi, nneɛma hyɛ mu ma wɔde ba koraa na wɔn ntumi. Nti wɔn pia yaa na obi pia di akyire. Nneɛma no ahyɛ mu ma sɛbi ofi mpanin fie nti yɛntumi mpa ne nneɛma ho mma sɛbi obiara nhu sɛnea ɛteɛ. Nka nte saa a, ka yɛbɛyɛ n'abɛɛfo deɛ ne yɛahyehyɛ no different different. So wahu nea mekyerɛ no? Deɛ ɔkyerɛ no. Na nka ntema nko, sɛbi amoaseɛ nko, wei nko, danta nko, na nka yɛde ato santen na yɛde reba. Esiane sɛ yɛn nuabaa no, yɛase ne yɛn kumaa no, ɔfiri fie nti no, yɛntumi nnan ne nneɛma adi na ɔkyena nko, ɔfira ntema bi na ɔrepue na ɔreba a, nea ɔte ha a ɔbaa bie, ɔbɛka sɛ, ah, ntoma wei ɛka nea ne kunu de baeɛ no. Yɛmpɛ ne saa. Nti yɛakuru ho kama, obue mu a, biribiara bi wɔ mu. Ɛno no no. Ɛno akyi no, sɛbi papa a ɔwoo ba no, ɔbrɛe. Nokorɛ. Sɛ yɛhwɛ ahomakye sɔreɛ. Sɔdeɛ a. Awia koraa papa yi kɔ kɔ adwuma a, ante sɛ me ho baabi keka me. Agya bɛtiti ma me. Nokorɛ. Nea ɔyɛ biara ɛsɛ sɛ ɔdi ne yere ni na ɔgyae no ba na ɔbɛtiti ma no. N'akyi keka no ɛsɛ sɛ ɔbɛtiti. Biribi bi a ɔhia biara ɛsɛ sɛ ɔgyae no ba na ɔbɛyɛ. Ansa na yɛ ba no, yɛ kumaa no ne yɛ ase no bɛfiri mu aba. Ne saa nti, yɛ papa, ne ntema ni, mɛntema, kyaw kyaw da so. Yɛntumi mfra ne ntema wɔ berɛ ko a ɔbɛkɔ dwam, ɔyɛ papa panini na ɔmfa ebiara nhyɛ kɛkɛ, kyaw kyaw ka ho. Ɛno akyi no, ne boa mu adeɛ, sɛbi ka a ɔbɔɔ wɔ ne ba no ho no, yɛntumi ntua ne nyinaa. Adidaa yɛ sene adi prɛko. Nti boa mu adeɛ da yɛ papa nneɛma no so. Ɛno twaa mu no, yɛ maame a ɔwoo ba no, bosome nkron akwantuo, Nyame anim ni, ɔbonsam atikɔ, ɛɛden, emu ɔya, sɛbi emu ntasuteɛ. Aduane a seesei a wode ma no a wɔnni no, saa berɛ no, ɛno na na ɛdɔ ne kɔn. Nokorɛ. Yɛdi ara di sɛdeɛ obi asi ne dan ne yɛwaewae ho. Nneɛma bebree, mfuturo nyinaa, yɛpra ne yɛhua. Yɛntumi ntua ne so ka. Nokorɛ. Sɛnea ne papa deɛ no, ne kun, yɛn wura deɛ no, yɛn ase barima deɛ no teɛ no, saa ara. Ɔno nso ne ntoma Sɛdeɛ ɔkyekyere akwadaa no, yɛntumi ntua ne ho ka nyinaa mma no. Nti amanneɛ kwan so, ne ntoma pofa, ɛyɛ bɔnwire nsadua so kente ɛne yɛakoro ho kama. Yɛ papa deɛ no nso kente paa, adwene si dwene so. Yɛ maame nso boa mu adeɛ ɛda so. Ɛno twaa mu no, ɛno nso ne kyaakyaa ka ho. Ɔbaa no ntoma ne ne kyaakyaa, ɔbarima no saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno twaa mu no, sɛbi yɛntumi mfa abusua nyɛ nkoa. Ɔbaa no ɔfiri fie, ɔfi abusua mu, ɔda dodoɔ mu. Nti boa mu adeɛ yi, sɛ abusua no te ano a, yɛhu no ketewaa bi, nso ɛmu ɔdu paa. Wohwɛ a, Wobɛka sɛ nhuhuri, nanso emu odu paa na ɛhyɛ mu. Nti abusua no nso, sɛnea ɛbɛyɛ a Wɔn a amma no, yɛbɛbɔ amanneɛ na abusua no ate sɛ nea asie no, yɛde hyeɛ, yɛn adeɛ nyinaa yɛrebɔ su. Aberanteɛ bi abɛfa no kɔ na n'agyinahyɛdeɛ ni, nti ɛno nso so nie. Yɛyɛ yɛyi yɛn ho akyerɛ no, yɛhu mmarima nkantinka a wɔtae yɛrebɔ su akyi. Akyire. Wɔabɔ ne ho ban mmere tenten abɛsi nnɛ yi a ɛnnɛ me nua barima Kwadwo ani agye ne ho a ɔreba abɛfa no akɔ. Ne saa nti, nkontagyefoɔ no, wei, ha, akonta, nea yɛbɛka akyerɛ mo wɔ ha ne sɛ, wei, ɛyɛ dɔɔma kakraa bi a yɛde bɛdodɔɔdɔ ho, na mmom Mohyia yɛ akon mo akonta no wɔ baabiara a, so ate aseɛ, na mo deɛ gye no. Moate aseɛ? Yɛbɛdi ara till thy kingdom come. Ɛno nti nkontagyefoɔ, mo adaworoma, mo nso boa mu adeɛ, mo nso mma yɛn. Yɛwieeɛ no, mo adaworoma, na yɛnwiei. Yɛahyehyɛ dɔkɔdɔkɔdɔkɔ nna ɛɛ nnaka nnan. Ɛnnɛ seesei yadeɛ adɔɔso, nsadene no. Nokorɛ. Ɛrekum yɛn nkwammoa no kakra kakra. Ne saa nti, ɛnneɛ dɔkɔdɔkɔ yi, moso mma yɛn a, na yɛde ɛno nso so ayɛ aseda de asi akyire. Na mo adaworoma, yɛbaeɛ a, yɛanante seɛ ɛno no. Na ka baako, ɛyɛ kawa, yɛ a yɛde bɛhyɛ wɔ baa no ama no ayɛ ahyɛnsodeɛ. Asɔredan mu deɛ no deɛ, kyena na asɔfoɔ bɛyɛ de baako no aka ho, na kyerɛ sɛ ayɛ couple. Wate aseɛ? Nti ɛnnɛ deɛ no a, ɛnnɛ nkɔsi sɛ adeɛ bɛkye, obi hyia yɛn bɔ su a, Obehu sɛ ɔhwɛ ne nsa a, obehu sɛ mm ne ho nna hɔ. Na promise no. Wate aseɛ? Mate aseɛ. Nti kawa, ɛda akoma adaka mu kama kama kama. Ɛno ne agyinahyɛdeɛ a yɛba, yɛwɔ faase, yɛn adeɛ nyinaa pa dwoo, ɔno nso ɛde ba abɛhyɛ ɔbaa no ama ayɛ agyinahyɛdeɛ, ahyɛnsodeɛ de ama ɔbaa Yaa. Na mo adaworoma yɛbaa yɛ a yɛanante seɛ no. Yɛahyia mu abusua yɛ sɛmpa o. Mpakyɛw mpakyɛw ne korakora sɛ ade fɛfɛ de a moayɛ yi yɛnim nipa koro a yɛde ɛbɛfa no akɔ nti momma yɛhu nipa koro a ɛyɛ ne dea. N'akyeame, wadaworoma, nipa ko a ɛyɛ ne dea no ɛnkyɛ yɛbɛto nsa afrɛ no na waba na moahu mo akonta, mo ase, mo nana, mo ara mo dehyeɛ, Paadwo. Nti mmeranteɛ no, momfrɛ Paadwo mma me na wɔmmra na ne nsew nom ne ahaa, Paadwo bra. N'akyea me, Wadaroma, Paadwo nie, Bentel. Kwadwo bra ne sei ma yɛ wan. Kwadwo gyina mfimfini. Pa papa hwɛ nana ɛne n'ahema wo nsew no. Ɛda ase ma. Mepakyɛ yɛ ba nini yɛ nana no yɛ wɔ faase yɛ nua bɛrima no Bentel onie. Onie. Bentel ɔdaroma tena ase ma yɛ yɛ. Nananom sɛ mfomsoɔ bi Bia ani. ni. Nana yɛ sɛmpa o. Nti sɛ deɛ bɛrima ntena ase sɔre. Bisɛ wode ade fɛfɛ de wei aba. Bɛyɛ nim nipa korɔ a yɛde kɔma no. Nti ma yɛhu ɔbaa korɔ ne din ɛne kaa sika yɛde kɔ akɔfa no aba. Madaroma ɔbaa no ɔbaa yɛ a ɔbaa papa bi. Obro ɛɛ tuntum sɛ wio. Wate aseɛ? Nokorɛ. Na nantu a ɛkita no, wahu. Na ahwɛ n'abasa ne n'awaa mu a, kente, dansinkran bɛfata ne sɛ. Nti na mekaa sɛ, daa nkwa mma bi no, sɛdeɛ ofi mpanimfie no, obetumi, Obedi, obedi nana obedi adeɛ. hema da. Wate aseɛ? Wohwɛ n'anantu na ɛda henema mu a, n'awaa mu na sɛ wasoa dansinkran yi agu so a, wate aseɛ? Nokorɛ. Ɔbaa yɛ a. Ɔdaoma, ne nti na nneɛma yi yɛasoa fi Kumasi a yɛde aba. Nti mo adaworoma, yɛhu no na sɛ ɛyɛ ɔno a, berɛ yi, aberanteɛ yi, ɔbɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ ɔno. Ɛnyɛ ɔno a, yɛn nyinaa, me, me sei, menim Wonim no no kakra. paa. Mehu sɛ ɛnyɛ ɔno a. Nti na akyia me wadaworoma. Yɛhu ɔbaa yɛ a yɛn ani bɛgye. Na ɔbɛgye to mu a, wammɛgye antom a yɛnni asɛm. Yɛmfa Ɛnokorɛ nsɛm paa. mfa ahemfie. Ɛne deɛ Ɛnsa ɛnokorɛ. nkɔ. Nti sɛ Na kyerɛ sɛ ne yɛn kora ani koraa ne sɛ yɛbɛhia kaa sika de akɔfa no aba. Ɛno deɛ monni haw koraa. Yɛbɛma mo plane ticket. Mate. Mmarima no gye mmaa adwuma yɛ. Hey. Emu ayɛ du. Emu ayɛ du. Emu ayɛ du. Dalata. Bɛn ma obiara hunu. Ɛkwan hwɛ yɛn a na wɔn akɔtwa no wɔ kwan no mu. Sɛ mebie mu a. Ɛnyɛ ɛyɛ pounds ɛnyɛ cedi anya na ɔmo akotwa wɔ kwan mu Ɛhyɛ wate aseɛ. Fan na no ɛyɛ. Nkɔ mo bie o. Ase me me bie me bie. Hey! Ɔmo bɛtwa wɔ kwan mu. Sɛ nso anka mo kɔɛ na mo kɔ so fa so saa. Hey! Ayɛ bɛnti nti o de yɛ bɛ kɔ. Ɛfiri titi oe. Amammerɛ ne amanneɛ Ghana amammerɛ ne amanneɛ Asante ma amammerɛ na ɛfiri titi o. Ɛfiri titi o. Ɛfiri titi oe. Ɛno nti na ɔdɔ sɛ wa mɛmɛ nua baase wɔntena hɔ ɛma amammerɛ nyera na amammerɛ na ɛfiri titi o. Ɛfiri titi o. Mekae mu sɛ sɔre fi wo kurom nyina bɛn a wo yera bɛdwa ase amammerɛ ne amanneɛ. Akyɛ me. Ɛfiri titi amammerɛ. Mewɔ faase me ama deɛ mobisaa me sɛ mebisaa sɛ momma me kaa sika nkɔfa no mmra no bisa afei na ɔba abɛduro nti yɛma bɛrima no yɛhwɛ sɛ ɛyɛ ɔno anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. N'akyea me meda ase. Madaroma mma ha nyɛ din kakra ma yɛn. Moate aseɛ. Nana no madaroma yɛsɛ mpa o. N'akyea me. Agye me nsɛm koraa. Saa. Wate aseɛ. Te aseɛ. Sɛnea description na meyɛɛ no wahu. Nti ɛbɛma yɛ ba no, yɛ nana no, yɛ wɔfa ase no, yɛ nua bɛrima no, yɛakonta no aba na wabɛhwɛ sɛ yɛbɔ su a yɛnim no no ɛyɛ ɔno anaa nyɛ ɔno a. Ɛnɛ no asɛ nea nsesaeɛ kakra aba mu no. Nti no mɛfrɛ Me nua bɛrima ketewa no na waba. Ben! Ben gyina hɔ. Na ne pɔnkɔ n'akyea me. Ne pɔnkɔ pɛntɛm ama. Aburo so. Mekaa Ben no. Oh. Na ogyina hɔ dada. Ben. Kwadwo. Ɛyɛ ode yi. Wosomaa yɛn. Woatu wo maame, wo wɔfanom, wo nua mmaa, wo nua mmarima, abusua no nyinaa na woatu yɛn ase. Efi ɔsɛe kurom. Ɛna yɛaba mmɛ mu. Ɛnɛ megye di sɛ nnɛ yɛbɛnya mmɛ paa. Efie a merekɔ Nana hɔ de akɔ. Meda ase wɔ hɔ ɛne bɔɔdeɛ nyinaa yɛde. Na soma a wosomaa yɛn no, yɛaba, yɛde nneɛma no aba. Yɛbaeɛ nso na yɛnhuu ɔbaa yi a. Nti yɛde to abusua no mu wɔn akɔfa no aba. Nti no ɔbaa a obi obro ɛɛ bibini sɛ wio. Hmm, waba. Sɛ ɛyɛ ɔno a, bi a na me m'ani no a mede huu no no nko, ɛna wo deɛ no nso nko. Ɛwɔ mu sɛ n'ataadeɛ no ebi fira wo deɛ deɛ nso yɛntumi nhu sɛ ɛyɛ ɔno anaa. Nti wo ankasa bɛkyerɛ mu kyerɛ nananom bɛhwɛ sɛ ɛyɛ ɔno a. Wei deɛ nkatanimu biara nnim na mmom asɛ ahosiesie no nti no asɛ wasesa. Me menhu no yie nti kɔhwɛ sɛ ɛyɛ ɔno a. Nti bɔ mmɔden ara na bɔ pene no na hwɛ sɛ ɛyɛ ɔno a. Kwan da hɔ. Woyɛ sure? Wokɔ gyina hɔ na ahwɛ no, woahwɛ no aso akyi asɛ mark bi wɔ hɔ, woahwɛ sɛ ɛno a ɛwɔ hɔ. Ɛneɛ ɔtena ase ma yɛ. Me wura kyea me. Wada Roma. Me nua bɛrima no baeɛ a ɔbɛhwɛ yɛ no, ɔsɛ yɛ ɔno a. Ɔsɛ yɛ ɔno a. Moamfa sɛbi asokwa anane atontom. Ɛsiane sɛ ha yɛ mpanyinfie. Nti ɔsɛ yɛ ɔno a. Nti wada Roma. Sɛ mode to n'anim na ɔgye to mu a, afei na na yɛn anigyie no ɛbɛba. Ɛbɛwie. Pɛyɛ. Nti wada Roma. Anaa ɔyɛ sɛmpa o. Ɛsɛ deɛ yɛnkɔ aborɔfo din, ɛsɛ odin no ɔbaa yaa. Aberanteɛ a obɛgyina hɔ yi, waba sɛ ɔba abɛware wo, ɛna ɔde ade fɛfɛdeɛ wei so aba abɛtaa akyire. Nti saa awadeɛ no a ɔbaeɛ no, yɛgye tom a ɛyɛ yie anasɛ ɛnyɛ yie? Ɔbaeɛ a, aberanteɛ no a ɔbɛgyina hɔ na ɔhwɛ w'anim no a ɔkaa sɛ yɛ wa no, ɔsɛ ɔbɛware wo, ɔde nneɛma fɛfɛɛfɛ deɛ wei aba. Nti yɛgye tom a ɛyɛ yie anasɛ ɛnyɛ yie? Ɔbaeɛ a, aberanteɛ no a ɔbɛgyina hɔ ɔkaa sɛ ɛyɛ wo ɔbaeɛ na ɔsɛ ɔbɛware wo no, sɛ ɔde agya saa nneɛma fɛfɛ de wei aba sɛ ɔbɛware wo. Yɛnye ntom ansa yɛnye ntom. Akyɛ me ɛnna wo sɛmpɔ o. Akyɛ me. Hello. Adaroma yɛda ase eburu yɛsɛmpa yɛ. Nananom adaroma sɛnea yɛase yɛ kumaa yɛ ba no. Ɔkasa seɛ no ɔse sɛ ne nananom annye a ɔmo aha no paa. Nti deɛ na amane a ɛwɔ hɔ no no. N'akyeame, yɛda ase, yɛsɛ mpa yɛ. Ɔbaa yɛ nso yɛda no ase sɛ ɔbaa yɛ no. Sɛbi, wanni yɛn hwammɔ na wagye atom sɛ ɔne yɛn bɛbɔ abusua. Seesei deɛ swapping ɛna ɛkɔ mu. Yɛn afɔ ɔbaa yɛ a. Nti yɛde Ben ɛɛma Alhaji ɛne Ajia. Wei deɛ adeɛ mmienu no kyɛ ɛnyɛ kyɛ na koraa. Nti yɛn afa ɔbaa yɛ a. Nti mo ba bɛɛma no nie Bentel. Nti yɛn nso yɛ ba bɛɛ ni. Yɛn nua bɛɛ ni. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase. Deɛ ɛtɔ soɔ ne sɛ, ne sɛ, ne sɛ yɛyɛ bɛwie adwuma no nyinaa. Nti mepɛ sɛ aberanteɛ yi ba na yɛde no hyɛ abaayewa no papa nsa na ɔde no hyɛ ne yere nsam. Nti. Na wonya abotere. Nti bɛrima no papa no nye awadeɛ no nti wode ɔbaa no akɔ akɔma wo ba no. Fa maame ya sɔ maame ya nsa maame ya nsa. Ɔsɔ bɛrima ne mu maame nsɔ ne mu. Ɛgya boat fa w'adeɛ brɛ. Agya boat fa wa w'ase bla ɔba. Mommra, mommra. Bɛma gye gye kawa no. Yi na fa kyɛ ɔyere. Kɔnse na ɔmo video. Bra w'anim kakra. Ɛyɛ ɔyɛ a montena ase. Pɛ wɔn a wɔtaa awadeɛ no akyi ɛwɔ ɔbaa no abusua ne barima no abusua. Yɛhu wɔn a wɔtaa akyire wie ansa na afutuo no so aba. Ne mpanimfoɔ ne abusua nyinaa sɛ ɛɛ deɛ ɔtae awadeɛ no akyi no yɛkaeɛ no me ɔfa yi ɔfa boat ne dɛ ɛyɛ no nkoa nti Wɔse ɔno nso bɛgyina mu atae akyire ansa na me wɔfa panin yi ɔno nso so tae akyire. Ntwa. Yɛn nyinaa abusua no nyinaa yɛtae akyire paa. Mo tae akyire. Agya Kramo, Osɛmpa o. Kramo abusua panin, yɛhia deɛ ɔbɛtaa awadeɛ no akyi. Ɔbaa no. Ɛna ɛwie. Nti aduro afutuo. Nti aha mmiɛnsa aha mmiɛnsa. Ɛdɔɔso. Na na sɛ mmerɛ no kɔ nti yɛnyɛ no mmienu mmienu. Nti aha mmienu aha mmienu. Ɔdɛ ɛhyew wɔ ha dodo. Wei deɛ mpanimfoɔ se ntutu anoma ho kɔkyerɛ panin. Saa. Ɔmmɔ ne bi ti. Awadeɛ yɛ adeɛ a ne kwa awade. Deɛ ɛka kyerɛ mu ara ne sɛ nyansafo mmienu twa aba. Dede dede. Nti mo mmienu yɛ sɛbi baako yɛ gyimifoɔ na baako nso yɛ sɛ mote mo ho ase a Asɛm na ɛbɛba koraa a, oh, eh, maame, ɛyɛ magye atom, magye me fa atom. Maame nso bɛka sɛ, papa, magye me fa atom. Nti monka sɛ ne ntoma ne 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 tue na sɛ no atwa. Mesrɛ Nyame nkwa tenten, Nyame dɔ, Nyame a ɔhyira bɔne ma nka ɛmma ho, ɔnhyira mo, na ɔmma mo nteaseɛ ne nteaseɛ a dɛn ne dɛn nyinaa mobɛtra wɔ dom ne wɔntumi biara mma mo ntam. Amen. Nana ne mpanyinfoɔ yɛkasa kakra. Hadjo, so nu sɛ wɔfa prɛko pɛ. Bɛdi goat, goat, goat. Aware na awareɛ m'ani agye papapapa. Meka sɛ m'ani nnye ho a meboa. Na deɛ meka akyerɛ wo sɛ ewiase bɛma bia wɔyɛ yɛ biara firi ne yere. Bɛma bia ɔbɔ fam biara nso firi ne yere. Sɛ woyɛ bɛrima wotie wo yere mpaebɔ a Biribiara bɛkɔ so. Yɛ a na yɛbɛka sɛ, oh, me yere no agye me. Dabi, dabi, dabi. Mmaa na ɛyɛ tire. Wɔn na wɔwo yɛde yɛ baa wiase. Hwɛ kwan a wɔfa so nyinsɛn yɛde bɛto asase so. Nti sɛ wotena hɔ na wode adwemmɔne kɔ wo yere so a, ɛtia wo. But I trust you. Megye wo di sɛ wo deɛ wonyɛ saa. Nti sɛ wopɛ sɛ w'awareɛ tim a, ɛne wo yere ɛnyɛ one mɛ wasɛm kɔ baabi a ɛfrɛ me ɔba no so yɛ na meka kyerɛ sɛ ewiase mmaa ɛbɔ mpaeɛ ɛma yɛ kunu ɔmo mpaeɛ bɔ yɛ mmiɛnsa pɛ mmaa ɔbɔ mpaeɛ ɔbɔ mpaeɛ ma ne kunu sɛ ne kunu yɛ yie na ɔyɛ dɛ wɔnhwɛ nkwadaa no wɔnhwɛ no sɛ ɔte aseɛ Saa. Secondary, woammɔ, woanyɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ ma no a, na wagye mpaeɛ no de ama wo, ne ba. So ate aseɛ sɛ ne ba nyɛ dɛn, ɛnyɛ yie na ɔmɛhwɛ no. Akwadaa nso so anyɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ maame no a, deɛ aka no yɛ mpaeɛ tia. Ɔbɛbɔ mpaeɛ tia wo mmienu. Ɛti tie wo yere. Wonyɛ one. Wate? Sɛ woyɛ saa a, ɔfa botu bɛhu sɛdeɛ maka akyerɛ wo no. Ɛyɛ nhyira. Nyame nhyira mo so. Ɔma mo biribiara. Wate? Nyame bɛbue kwan ama mo bebree. Wate? Mobɛwo sɛ bɔɔfrɛ. Daasɛ mu. Aka aha mmienu. Na wobɛ. Aka ha mmienu. Abusuapɛn no. Masi bɛrima ɛna meka kyerɛ no sɛ ne yere yɛ no bɔne biara ne nsa deɛ ɔmfa mmɔ no. Ɔmmɔbɔ yɛ amaneɛ sɛ deɛ mo nana no deɛ wɔyɛ ni. Ɛɛ me nana nso so wɔnyɛ wo kunu basabasa na wo kunu abɔbo no nsomasoma no no nti ɛborɔ deɛ ɔbo no. Abusuapanimfoɔ mmienu baako ntumi wɔ sisi. Nea meka kyerɛ m'ase bɛrima ne m'ase ne me wɔfa ase ne sɛ, awareɛ deɛ nkabɔmu na yɛfrɛ no awareɛ. Sɛ nkabɔmu no anyɛ adwuma a, na wei menim, wei menim a, ɛnyɛ adwuma. Nti yɛde Nyankopɔn dini mu ahyɛ aseɛ no, momma Nyankopɔn dini no ntena mo mmienu mu nyinaa mo mu. Na da biara koroyɛ no mmra mo ntam. Na awadeɛ nso, deɛ deɛ ɛtwa toɔ nso so ne sɛ yɛbɛnya nnipa no bi so afiri mo so mo mu. Ɛkoroyɛ no anyɛ adwuma ɛmma, nti mesrɛ mo a, momma koroyɛ no mma, na yɛn nso yɛnya nnipa bi mfiri mu, ne Nyame nhyira so ma yɛn. Amen. Amen. Sɛnea kyɛ aha aka baako. Deɛ bɛsua ne sɛ wo deɛ nka nana mfa n'ano ntum na ɔnka wɔnka bi kyerɛ nkwadaa no na nka mebɛka saa. Ɔdawoma, ma mente me ntem ho. Nea mede regya me nuabarima no ne m'akumaa yi yɛ nneɛma mmiɛnsa. Ɛkɔma mo mmienu. Edi nkan, monyɛ anomum, na monyɛ asotire, momma mo aso nsi. Na afei nso, anomum no kyerɛ sɛ Biribi ni a, no, fa nsuo gyina w'anum. Wommue w'ano na obi ate w'asɛm. Asotire, obi ka koraa a, wontee. Sɛ moyɛ saa a, ɛbɛboa mo ama mo akwantuo no a morekɔ no adi mu. Na moasan ayɛ anifira. Wohunu koraa a, woakɔto sɛ wo yere, obi ne no reyɛ wei. Woakɔto sɛ wo kunu, obi ne no, so woate aseɛ? Wonhunui. Ɛba saa a, mo bond no ɛbɛtumi ayɛ kama na akɔ akyire. Yɛhyira mo kosɛkosɛ. Nana kasa wie a yɛawie. Me wura Ɔdaama. Asɛmpa. Kakra a meka ne sɛ, bɛrima no na de sɛ woyɛ etire na ɔtoa ɔbusuafoɔ efiri kwa tenten aba ha. Adeɛ a mempɛ ne sɛ wobɛte ɔn sɛ ogyina wei wofrɛ no kuku no a ɔbɔ asɛ wo nso abɔ asɛ. Yɛmpɛ sɛ wode no akue fie no akɔyɛ fun ara na ɔbɛyɛ no. Ɛborɔ nyɛ adeɛ sɛ yɛde ware ɔbaa. Wowɔ ɔbaa no nso mmaa bi a sɛbi sɛbi ɛka fo nkontom mpɛ bi atie. Ɛsɛ sɛ wodi wo kunu ni na wo kunu no ano ayɛ ɔno awo abaayewa. Nti wo bɛrima no yɛ w'adwene sɛ wobɛka kasadɛ nti de akwan yɛde nam awo te ase ana yɛde nam ase kosua so ho ɛɛ kosua sɛ wokɔ mputam yie a bɛyɛ dɛ ɛbɛfiri abɔ ɛna womia no pii sɛ ɛborɔborɔ so a bɛyɛ dɛ ɛbɛbɔ nti sɛ wokuta no wɔ nyansam wo a womia no wo so a wosɔ mu ne nyinaa ɛbɛba saa na wɔ ɔbaa no ɛsɛ woto de anidie ɛma wo kunu respect Biribi si sɛ ɛna ɔde akonnwa asi ha, ɛna wayɛ sei a, wo a baako bɛka mfomsoɔ akyerɛ no, wodwene ho na sɛ nokorɛ a, gye mfomsoɔ tom sɛ ɛno ara no. Ɛna menyɛ hwee, ɛna mayɛ menyɛ sei, na mabrɛ, meyɛ sei koraa sɛ mayɛ sei. No, yɛnyɛ saa. The same thing, sɛ bɛrima sɛ ɔbaa wayɛ mistake a, dwene ho, ɛyɛ nokorɛ a, gye tom. Ɛwɔ mu a wowɔ ba no, wo nso bɛka akyerɛ bɛrima no sɛ ɔfa yɛ mistake. Ɛyɛ nokorɛ a ɔnwene no yɛ dɛn, ɔno nso wannye ntom. Mpa afrɛfrɛ, sɛ wo papa wofrɛ papa, wofrɛ nana, wofrɛ maame, wofrɛ wei. Yɛmpɛ saa ade no atie. Na ɔmo frɛ koraa a yɛmfa. Ɛnyɛ obi na ɛkɔhuu bɛrima no anaa ɔbaa no kyekyee no sɛ monware. Monware. Ɛyɛ mo ara na moayɛ dɛn, moahu mo ho asi ɛna nnɛ moyɛ dɛn, mowareɛ. Nti na makyerɛ mo no. Biribi si a, monka mo asɛm. Nyame nhyira mo. Biribi a moyɛ biara no, ɔma no nyɛ yie mma mo asomdwoeɛ. Meda mo ase bebree. Daseɛ mu. Mira kyerɛ me w'adaworoma eh, sɛ panin dware wie a na nsuo asa. Nana kasa wie deɛ, biribiara nni akyire bio. Aseda na megyina. Ben abusua ananmu na yɛde aseda piesie de ama Nana, N'ahemaa, ɔwoo me, Alhaji, ne abusuasanten no nyinaa sɛ yɛbɔɔ mo pono mu, mobue yɛn na moagye yɛn fɛ so na ade fɛɛfɛɛ te sɛɛ moayɛ ama no akɔ so. Yɛbaeɛ na moahwɛ yɛn anim a, nka yɛbɛsan yɛn akyi akɔ. Yɛnni asɛm biara a nka yɛbɛka, nanso moagye yɛn ba nti yɛn nso yɛn ani asɔ pa ara. Yɛda mo ase na yɛhyɛ abusua wei bɔ sɛ yɛmma mo nsa nsi fam. Yɛmma monnu mo ho da biara da. Mobɛte yɛn nka no, na ɛyɛ anigyeɛ, na ɛyɛ nhyira, na nhyira no abu so na atrɛ akɔ abusua no nyinaa, na ntaafoɔ mo apue mu, na kyerɛ sɛ, N'ahema anya ne deɛ, Nana anya ne deɛ, N'akyeame anya ne deɛ, Alhaji anya ne deɛ, Mama anya ne deɛ, abusua no obiara nso regye ne deɛ, me a megyina ha yi, ɔdɔ meregye me deɛ, woate aseɛ? Woate aseɛ? Ɛno nti yɛhyira wɔn kosɛkosɛkosɛ. Yɛda mo ase. Nyame nhyira mo. Yɛda mo ase. Amen. Ɛnnɛ megye di yie sɛ dwuma a yɛde brɛ mo ɛyɛ awaregyeɛ yi, mo ani agye ho. Yɛbɛda mo ase ama mo mo ne hwɛ a abrɛ wo. Na mena me crew nyinaa ase, na mena m'aboafoɔ nso nyinaa ase, Park Prestige Ventures, Eh, Jesmo Agro Industries, wɔn gari ne wɔn konkonte sam. Ɔdɔ Hyetɔ, Ɔdɔ Sɛwa Foundation ɛboa ma yɛde dwumadie yi ɛbrɛ mo. Adom dom yɛne a yɛwɔ ne dasɛ nnɛ. Me din ara ne Ɔdɔ Sɛwa Anima Apɛn. Makra mo. Yɛnto tweneɛ, yɛto tweneɛ, me nuanom dabi yɛbɛha yɛ paa. Amammerɛ, yɛnto tweneɛ, sɛ yɛto tweneɛ a, dabi yɛbɛha yɛ ni o. Yɛ amammerɛ, Ɔdɔ sɛ wa mɛmɛ nua ba se yɛn to ntwiniɛ firi sɛ amammerɛ yi firi tete o. Amammerɛ yɛn to ntwiniɛ sɛ yɛn to twiniɛ a dabi ɛbɛha yɛn ni o. Amammerɛ yɛn to ntwiniɛ o na amammerɛ yi nyina firi tete wate. Ɔdom ankoma bɔ adeɛ nyinaa wɔde amanneɛ kaa ho ɛne amammerɛ sɛ yɛmfa ntena asase yi so. Amammerɛ wawa yɛto twene a dabi ɛbɛyɛ mmɔbɔ ɛno nti ɔdɔ sɛ wa mɛmɛ nua ba wɔse wɔntena wɔ da ɛme amammerɛ nyera. A Onyankoropɔn Tweaduampɔn aboa ma ɔde amammerɛ akɔgye abasobɔdeɛ amammerɛ fie wɔ Ghana. Yɛn no nti na Asante Hene Otumfoɔ Osei Tutu Ababio wabɔ ɔdɔ sɛ waba so sɛ ɔmmɔ ne adwuma. Saa na Nana Mampɔn Hene Daasebrɛ Osei Bonsu wɔne n'apamfoɔ wɔn nso se wɔmmɔ ne adwuma. Amammerɛ yɛ nto ntwene yɛ ka de amammerɛ yɛ bɛgye wo nsam. Adoa gospel yi maa na menka bi nhyɛɛ mu nanso amammerɛ nti ɛnɛ makɔyɛ gender ambassador. Ɛkyerɛ sɛ amammerɛ wɔ wei a yɛnto ntwene wate. Sɔ mu yie mumie sɔ mu yie na amammerɛ yɛ gyina hɔ pintinn na amammerɛ yɛnto ntwene o.